Hello. Mo tɛn ne na ɛfɛ papa na mo ho te sɛ. Nyame asomdwe nka mo. Oh, wei deɛ yɛfrɛ mu odiifoɔ Paul. Odiifoɔ Paul na afei na yɛtransfer me aba ha. Meyɛ sɔfo a afei na maba kurom ha. Na in fact mebae menhuu mo wɔ kurom ha da. Mote kurom ha bi anaasɛ moyɛ ahɔhoɔ a mobɛsra obi anaasɛ sɛ? Oh, nice. Eh, da Awurade ase sɛ mo nyinaa mo nso mote kurom ha bi. Sɛbi sɛbi me deɛ meyɛ ahɔhoɔ afei na mabɛtɔ mo kurom ha. Na sɛbi mo deɛ kurom ha ya na mote nti ebɛtumi aba sɛ mo deɛ monim kurom ha nsɛm koraa ɛkyɛn me. Na Bible se baabi a baanu anaasɛ baasa hyia no, na ɔno Onyame ɔka yɛn ho wɔ hɔ. Ɛna baabi a baanu anaa mmiɛnsa bɛhyia biara nso, ɔwɔ sɛ yɛdwendwene n'asɛm ho. Ɛfiri sɛ yɛse Nyame asɛm na ɛyɛ, hwɛ na yɛ, na wo nso deɛ ayɛ dɛn? Ayɛ yie. Very good. Eh, mepatwo Adaroma. Eh, sister mpatwo na yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Lina. Lina. Oh, nice. Ɔbaa pa mpatwo Adaroma nso yɛfrɛ wo sɛn? Nana Abena. Oh, fantastic. Mepacho Adam na ɔsɛ frɛ sɛ. Pacho Franka. Franka. Oh, mo nyinaa mo din ho twa, mo nso mo ho twa. Sei na Nyame hwehwɛ. Nyame ɔfa deɛ ɛfɛ no wasi n'asɔredan no wɔ no mu. Ɔnsɛ de bi ɛka sɛ Nyame asɔredan no ɛwɔ nipa mu. Awia bo. Awia deɛ ɛbɔ na ahun sɛ Nyame asɛm de na ɔnya abotrɛ tie bi sɛbi sɛbi wokɔ yi na aduru baabi na obi apira a wobɛgyina hɔ ahwɛ bi. Sɔfo sɛ nti asɔre dan mu awie. Na mpatsɔ li na akɔ asɔre bɛ. Wokɔ gyidi kɔkɔ. Wokɔ gyidi kɔkɔ. Oh fantastic. Ɛyɛ ɛɛ mpatsɔ ɔba pa wo nso ɛ. Power Chapel. Power Chapel. Oh very good. Ɔba wo nso ɛ. The Church of Yonaye at Atopa Nkwanta. The Church of Yonaye at Atopa Nkwanta. The Church of Yonaye at Atopa Kwanta. Ah, asɔre din no no. Ah, asɔre no wɔn fa. Ah, na ma kyerɛ mu ɛwɔ Atopa Nkwanta. Hey, maame dabi, wasɔre hɛ wasɛm yɛ yɛ strange. The Church of Yonaye. Sɔfo, sɔfo. Ntatea wɔ hɔ o, papa. Sorry, sorry. Eh, deɛ meka nyinaa ne sɛ. Papa kɔ ha wa, wɔn ayɛ dɛn. Oh, ɛwi mi ɛnyɛ hwee, ɛntumi nwi mi nso. Eh, deɛ teɛ ne sɛ nka mi invite mo Sunday ɛwɔ m'asɔre. Sɛ nka mo nyinaa mo bɛba abɛgya me na yɛde ɔdɔ abɔdom ade asɔre nyame. Eh, sɛdeɛ mo si ka no obi abobɔ n'asɔre din. Ba me me mu ne me gyidie mu no, menhu ne sɛ mokɔ asɔre. Asɛ moɔka ne bi kɛkɛ ɛna adeɛ akɔnvinse me but although ne nyinaa ɛyɛ. Ɛna afei nso ɔbaa wowɔ hɔ a w'ahosiesie nso yɛ a na ɛhia ɛwɔ Awurade anim. Sɛbi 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 ɔbaa deɛ ɔsɛ wo drɛse a wotumi katakata wo ho ɛyɛ ohwie nua Lina wadrɛse akata ne ho kama ɛyɛ ɛnyɛ nwie pi saa but ɛyɛ ɛɛ Nana Abena deɛ wohwɛ a biribiara yɛ intact wakata ne kɔn mu wakata ne ho wakata ne kɔn mu wakata ne ho Nana Abena akata ne kɔn mu akata ne ho. Na sɔfo adɛn na ahwɛ me nua no to so. Ɛna me se Nana Abena akata ne kɔn mu akata ne ho. Na Sista Franca, deɛ wayɛ de gyina hɔ yi, wahu sɛ ɛba saa a, na woreto Nyame suntudua kɛseɛ a. Sɛ aha yɛ mehyia Nyame wɔ ha, sɔfo adɛn na Wonim sɛ baabi a wonam biara Nyame ka wo ho. Wɔse wɔne wo na ɛnam, wɔne wo na ɛkɔ. Na mpo abere a w'adwene yɛ wo sɛ Nyame nka wo ho no, na wɔka wo ho. Ɛɛ, Sista Franca. Sisters, oni biribi aka m yɛnkɔ. Ɛnyɛ sɛ, ma, mepakyɛ me ba. Na papa adɛn? W'ahofama no. Maame hwɛ, wohwɛ wo bo so a, nufoɔ yi, ɛkyerɛ sɛ showcase no ara na wo showcase, ataade a ɛhyɛ wo yi, wo srɛ mu nyinaa, ɛba saa a, na akɔyɛ nsɛm pii. Enti deɛ menim ne sɛ anyankafoɔ no, yɛyɛ wɔn adɔeɛ. Enti wohwɛ na sɛ deɛ ɛhyɛ me no ɔmpɛ a, wobɛtumi ayɛ me adɔeɛ, why? Sɛ deɛ nka wode kɔtɔ wei no, nka wode tɔɔ papa no prɛko a, ahu. Na nka ahosiesie no. Papa boɔ nko, wei nso Ɛna boɔ nko. wo ne me kasa Ɛna meyɛ. atade nso nyɛ atade fa, yɛ atade papa, mede pue kɔ baabi a m'ani gye. Ɛna wo ne me kasa nso na ade wo to ama me. Ɛba saa na woha Nyame adwuma. Na wohu sɛ sister yi koraa ɔresere afunu mu because wo ne me kasa at least nka fa w'anim mmom hwɛ me. Ba wo den sɛ wo to no na ade hwɛ me Na a. sɛ ɛwɔ sɛ n'anim na wonhwɛ, nyɛ ne to na ɛwɔ sɛ wohwɛ. N'anim no wɔmfa mma me. Ɔde n'akyi na ɛma meɛ. Sɛ ne kwan sɛ ɔhwɛ me to. Menhwɛe. But meretwa m'ani na akɔbɔ so, meyi m'ani na akɔbɔ so. Ɛba saa. Hmm? Ne tenten ne ne tietia nyinaa. Ne sɛ. Sɛ wompɛ a, thousand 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 ɛmfa nkɔtɔ bi. Kɔ Sunday yi a wo invite wɔ asɔre sɛ yɛ na ɛde bɛba o. Yɛ bi na ɛde bɛba o. Sɛ sɔfo bi ahu na ɔka nyame asɛm kyerɛ na ɔma wo thousand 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 deɛ a. Ɛnneɛ sɛdeɛ nka wɔn a wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɔ bra pa wɔ kurom a nka obi anya ne ho tam. Sɛ nyɛ asɔfo nyinaa nso na ɛka ntaade ho asɛm. Ɛna Wɔka even ntaade no ho koraa. asɛm saa. Wokɔ wokɔ asɔre wei a ayi ayi Eh. APC atade bi a pɛ bi atumi de kɔ Ɛnyɛ ataade bi a yɛnkyerɛ mu wopɛ. atade a wopɛ Ɛny- yɛse asɔre dan no Nyamesom no. ɛne wo nipadua nyamesom no Ɛne w'akoma yɛhwɛ akoma mu yɛnhwɛ atade Ɛɛ, yɛhwɛ akoma sɛ anka mu. nyamesom yɛhwɛ atade a Bɛrima yi na nyame anim nokorɛ ni. Deɛ kyɛn sɛ me. Anka Pentecost fo de kɔn bɛkyi mu no. Deɛ kyɛn sɛ menhwɛ ataade mmom but ehunahuna me. Sɛsi a megyina ha no woreyɛ ama asɛm ato me. Ahu, ɛmfa wo nsa nsi wo sisi, ɛmfa wo to nkyerɛ me. Na ɔde ne nsa si ne sisi, na ɔde ne to akyerɛ me. Eh, mepakyɛ o, wei deɛ a minute. Sister mba yɛ me ne di nkɔmmɔ one minute baby why? Madaroma. Wei deɛ yɛbɛba sisi ha. Ɔbaa me ne wo ni nkɔmmɔ kakra bi. Eh, sister. Deɛ nti a m'ani abere a meka nyinaa ne sɛ ɛnyɛ bɔne kwan so. So wahu? Ahu sɛ waa afei deɛ na wɔretwe, na wɔretwe, na wɔretwe. So wahu? Ataade no a wohyɛ no is too much. So wahu? Ɔdɔ, wo ho ɔfɛ. Woyɛ ɔbaa wo ho ɔfɛ. Ɛna wankasa nkasa koraa wo saa sɛ sɔfo maame. Woyɛ ɔbaa a ɛwɔ sɛ nka sɔfo bi ɛtumi wale wo na ɔde woatena n'asɔre fie na kyɛ sɛ ɔne wo yɛ nyame adwuma. Maame, meyɛ sɔfo bi a mehyɛ nyame adwuma ase no mfie bɛɛ 15 years ni. Sɛbi menwalee da, mentwe mpena da, memfa ɔbaa da. Ɛhe nti na mekyerɛkyerɛ no. Yes. Ba na nsɛm wɔ hɔ a mete nyame ni. Nyame ne me kasa. Makoa, odiifoɔ Paul, yɛ na wale o, yɛ na wale o, yɛ na wale o, na magye so, Awurade Yesu Kristo ei. Paapa, w'akoa Paul, mɛyɛ na mawale o, meepɛ papa no o, meepɛ papa no. Enti first koraa na m'adwene yɛ me sɛ, asɔre dɛm na menya mmaa no bi awale. But Nyame bue m'ani ka kyerɛ me sɛ, daabi! Sɛ wo sɛ woware papa no a, na wɔn a wɔnyɛ papa no, hwan na ɛbɛsesa wɔn? Bɔ si abɔntene, bɔ wura disco, bɔ wura club. Enti efiri hɔ kɔ no, afei mekokɔ kokɔ club. na mekɔ disco na mekɔ bar na kyɛ sɛ ebi koraa menim nsa nom na matwa bi. Enti mpakyɛ ne korakora nyinaa ne sɛn? Nti ne korakora ne sɛ na mede pɛ ɔbaa a ɔyɛ akwala bɔne Nti ɔbaa no na awɔ yi? mea mɛkeka na mawale no. Tie ne kɔ ɔbaa no hɔ ɛ. Ɛno nti na maame yi wontie yɛ a mɛmfa wo to ma me. Wode wo to ma me a na ɔma nyamedwuma no ayɛ dene. So wate aseɛ? Me ne wo kasa hwɛ m'anim. Wotɛn sisi a wokɔ yi wode wo to saa bɛma me. Ɛba saa a, ɛmmoa. Enti deɛ meka nyinaa ne sɛ, eh, sɛ wo nware. Mm. Very good. Sɛ wonni problem a, me, mɛtumi awale wɔ nyamesom mu ama woabɛyɛ me ho kamfoɔ, bɛyɛ me sɔfo maame. Mentwa w'ano. Mm -hmm. Sɔfo awareɛ koraa deɛ mempɛ. Oh. Sɔfo awareɛ. Maame. Mempɛ. Eh, saa na woadwene deɛ wohu no. Ba nyame bɛma a wobɛhunu sɛ adeɛ no na wopɛ. Bra, mempɛ wo. Nti wogye di sɛ ɔyɛ sɔfo ni? Ei, meyɛ sɔfo paa. Wogye di sɛ ɔyɛ sɔfo? Sister say, mommra o, mommra. Oh, na sɛ nkɔmɔ a me ne wo di. Mommra, mobɛhyɛ wɔn se mepɛ o, wɔn se mepɛ. Oh, ɛnkasa Wɔn se mepɛ, maame kasa saa ɛsɛ. Nkɔmɔ a me ne wo di. Ɔse, ɔse mepɛ, ɔse wɔ sɛ wɔre me. Oh, sister, Ah, sister. ɛnyɛ sɔfo Paul. Eh, odiifoɔ Paul. Na ɔsɔfo ɛ dabi ɔsɔfo adu na wale mfiri so. Na wo nwale na sɔfo ka sɛ ebi a daakye wotumi sesa bɛ Kristo na ɔbɛwale wa maame maka bɔne. Wo deɛ kasa maka bɔne. Na sɛ yɛn yɛ te sɛ yɛ a wosi yɛn ntaade hyɛ mu ne ade ade na sɛ ɛnyɛ kwan nkyɛn ɛna yɛ sɛ nyame ɛbaa wiase no na Yesu baeɛ no Ɛnyɛ apapafoɔ nti na ɔbaeɛ, na mmom adebɔnyɛfoɔ te sɛ mo mu sei nti na ɔbaeɛ. Enti mefa deɛ ɛnyɛ sei a, na mayɛ no yie wɔ Nyame anim, ama Nyame ahu sɛ n'akoa odiyifoɔ Paul, adwuma no a ɔyɛɛ sɛ memmɛyɛ no, matumi agye Honhom Kronkron bi, magye akra bi ama Awurade a mede wɔn rekɔ. Kyerɛ sɛ, wa, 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 wate deɛ meka no ase? Enti wo nyamesom adwuma na woyɛ? Sɔfo sɛ next time a yɛbɛhyia wo a wobɛkye agyina hɔ biom na ɔsɔfo sɛ woanhwɛ yie a Ne nyame dwuma no na meyɛ sister. Wobɛma nyame atea nkwa na so Nyame dwuma ya na meyɛ. Sɛ yɛdi w'akyi a wobɛma nyame atea nkwa na so. Sɔfo ahyɛ wo ni sɛ nyame dwuma no a. Deɛ ɔba pam bɛtumi di nyame nka mo ho. Ne nyame yɛn ka abɛhu. Gay a ɔhyɛ soldiers dan wɔyɛ Babylon. Mampɛ na mepɛ na adamfo nti ɔde ne nsa bɛtu m'ani. Ebi nso a wo na mepɛ wo a nka wɔpene. Wobɛnya sɛ woyɛ sɔfo yere, Honhom Kronkron nipa, na wɔware wo de akɔtena ne fie. Wompɛ wei na wopɛ deɛ? Ɔn sɛ mmaa no mo nam a, Na girl yi a Frank a mesi ne pii dabrɛ mehwɛ n'adwene mu a wotumi sɛ wɔ problem because nka nim nyansa nka abɛte asɛ ne matena na nyame agye wo na wayɛ wo yie ɔwɔ adamfo na ɔka wo na sɛ Linus ɔman onyanka ɔpɛ na ma ɔmfa ne nsa ntum ani na ɔnkɔ ei na ɛnɛ maa mo aba nti ɛsɔfo nti nti yɛnwale sɔfo menkaa sɛ me ne ɔtwe mpena o meyɛ wo ho adeɛ awale ɔma ayɛ sɔfo maame me ne wo nan so ansa mɛyɛ wo ho adeɛ wi ansa me ne wada because ɔwɔ sɛ yɛdwaman ho no yɛgye yɛnyia yɛdwaman ho fa ahodeɛ firi nyankopɔn wansa yɛbɛbɔ adwaman yɛ ho adɛn na ɛnɛ maa mo aba mo yɛ sa yɛ sɔfo nti deɛ mokyerɛ mo ho do.